ye no watrase na fe ye bobo ho ye di ho nkomo na boa ye nua bi a esan bi nto no da na ama ono nso aye ahwe se esan bi ato da na ediwa ko situation bi mu ama enne watimi afiri mu a ye invite you sebra ne ne won trase na ye share experience together fa number na fresh si a na ne wo entwetwe eho enkomo 0244 294066 fre na any producers no enkasa within Eddie Samuel Kwabena Dako aka Sam Dakos betin so afremi Steve esan etumutu obia esan ebia ne esan ene se wo ka bi nhyiemu onwene ho se beto na abeto mpofrim na de atorentam bi abeto so ana ohaw bi abeto so eno ene efre no esan wo san ne sen esan etimi mobi ebubugu dem esan etimi mobi ekọ ohaw bi mu a ompe esan etimi mobi ko pie prison esan etimi yetwa obi nsa esan etimi yetwa obi nan esan ti obi ajapade nyina ahye esan ti obi ahwere ne kunu esan ti obi ahwere ndofo bi esan ti obi aware asɛn esan ti obi akwa brochire ama ya san de naba wo san ne sen mesme san ne sen we yedwuma de bia ye de braw e Kumawood TV yesi nkonya na afei asema ato pen a ede atorentem bi abraw no ye no watrase na afei ya bobo ho ye di ho nkomo na boa ye nua bi a esan bi nto no da na ama ono nso aye ahwe se esan bi ato da na ede wako situation bi mu ama enne watimi afiri mu a ye invite you sebra ne ne won trase na ye share experience together fa number na fresh si a na ne wo entwetwe eho enkomo 0244 294066 fre na any producers no enkasa within Eddie Samuel Kwabena Dako aka Sam Dakos betin so afremi Steve esan etumutu obia esan ebia ne esan ene se wo ka bi nhyiemu onwene ho se beto na abeto mpofrim na de atorentam bi abeto so ana ohaw bi abeto so eno ene efre no esan wo san ne sen esan etimi mobi ebubugu dem esan etimi mobi ekọ ohaw bi mu a ompe esan etimi mobi ko pie prison esan etimi yetwa obi nsa esan etimi yetwa obi nan esan ti obi ajapade nyina ahye esan ti obi ahwere ne kunu esan ti obi ahwere ndofo bi esan ti obi aware asɛn esan ti obi akwa brochire ama ya san de naba wo san ne sen mesme san ne sen we yedwuma de bia ye de braw e Kumawood TV yesi nkonya na afei asema ato pen a ede atorentem bi abraw no ye no watrase na afei ya bobo ho ye di ho nkomo na boa ye nua bi a esan bi nto no da na ama ono nso aye ahwe se esan bi ato da na ede wako situation bi mu ama enne watimi afiri mu a ye invite you sebra ne ne won trase na ye share experience together fa number na fresh si a na ne wo entwetwe eho enkomo 0244 294066 fre na any producers no enkasa within Eddie Samuel Kwabena Dako aka Sam Dakos so afremi Steve sign
Memo Papa at the back, Kumawu TV. Then you may. A bread you see and into Befre one. Abusia phone na say near the yet the pa near the eba. Na sama ye bedwendwon e de pa. Enu nti empen enyo fidie emfen free hanso. Bomodin se. Ye no bet na se dumi no ebebo. Na ka se no wona waso yasne me de dwumadi ebro e ya do tadwen ginger. And GB1 refi chine limited. Ani abo afaso yasne me de dwumadi ebro ani dan nyina. Enu nti ebredu no me twame na majenkra to aba. The media ediabo mediani ora asamo. Eno ene efre no esan. What sign is saying? A sign etimi mobi ebubugu dem. A sign etimi mobi eko albumu a ompe. A sign etimi mobi ko pie prison. A sign etimi etwa obi nsa. A sign etimi etwa obi nan. A sign ti obi ajapade nyina ahye. A sign ti obi ahwere ne kunu. A sign ti obi ahwere ndofo bi. Obi aware ya sei. A sign ti bi akwabro chire ama asan de naba. Ye de brown na ediwa ko situation bi mu ama enne wata firi mu a invite you separate nene aka Sam Darkus betin so from Steve sign it mu a sign a DNA sign a sign and say unka bi nhyiemu onwene ho sabato na abato mpofrim e atorentem bi ato so ana o how bi abato so enno ene efre no a sign. What sign is saying? A sign etimi ebugu dem. A sign etimi mori eko o how bi mu a ompe. A sign etimi mobi ko binsa. A sign etimi metwa obi nan. A sign ti obi ajapade nyina ahye. A sign ti obi ahwere ne kunu. A sign ti obi parentem bi abreon san de naba. What sign is saying? Miss sign is e de parentem bi abreon no. Ye no wa ase. Na fe ya bobo ho. Ye di ho nkomo. Na boa ye nua bi a esa 0244 294066 fre na any product aka Sam Darkus betin so afrem Steve a sign etmutu obia a sign a DNA sign and say bin shemu onwene ho sabato na abato mpofri na de atorentem bi abato so ana o how bi abato so enno ene efre no a sign. What sign is saying? Sign etimi mobi ebubugu dem. A sign etimi mobi eko o how bi mu a ompe. A sign etimi mobi ko pie prison. A sign etimi etwa obi nsa. A sign etimi etwa obi nan. A sign ti obi ajapade nyina ahye. A sign ti obi ahwere ne kunu. A sign ti obi ahwere ndofo bi. A sign ti obi aware ya sei. A sign ti obi ama ya san de naba. What sign is saying? Miss sign is saying we adwumade bi a ye de braw e wokuma ne won trase ko o how be nyina ahye
situation bi mu a na ɛyɛ wo ya ɛte sɛ wode wo ho asi hɔ sɛ ɔno no sɛ ne bɛɛko gya ho wɔkɔtɔ baabi ɛkɔkɔ mu me nua me mu akɔ aba bio yɛka ɔdɔ sɛ ɔdɔ bible si wiase ɛbɛwu maayɛ kɔɔ sɛ ɔdɔ yɛ nti yɛka ɔdɔ no ani don't kasa wo ntini mu na adeɛ no abɛhyɛ wo so sɛ obi a eti ɛba ne saa no abɛyɛ possess eti yɛka mɛ in short mede mmiɛnsa bɛka nneɛma bɛka wobɛma example mmiɛnsa ayɛ deɛ yɛmfa ne saa nɛ yɛbɛyɛ ne borɔfo a yɛwɔ friendship love ɛna yɛwɔ sacrificial ɛne ne saa dɔ no ma nyankopɔn yesu ani bi de ne ho bɔ afɔdeɛ ɛmaa eti mehu ne sɛ wiase no yɛwɔ biribi material things eti sɛ bi a owura me ne ɔnam me medwene nea menya afi wo ɔhɔnkye eti sɛ yɛde ba aware nsu a sana ɛti sana akɔba saa ɔmsɛ mabel first no yɛ nananom show ɔdɔ ɔbɛda ɔdɔ adi a yɛdɛ akyerɛw a ɛnei no wonni din ɛdi kakra but ne kwasɛm a nakoma kwaa sɛ yɛsɛ wɔdɔ ni na ɔdɔ koraa deɛ ebi ne ɔbu fan ne pɛ sɛ adwene mu kɔna adwene mu kɔna kɔna mu binya obi ha ɛde nsɛ nka ɔma sɛ wode obi ti woka nyɛ sɛ kɔ akwasi ɛmɛ afiri na ɛkɔm na wɔntena bi ɔno mu wɔ ɔkwasi korɔ so ɔdɔ a yɛ fake pretend obi na pretend sɛ ɔpɛ wɔ anaa ɔbɛyɛ n'adwene sɛ wɔ anim ɔbɛyɛ biribi ama wo sɛ ɔdɔ but na ɔnnɔ wo sɛ obi pretend a it's a love, real love. You see, boom.
deɛ na ɔka nokorɛ ɛyɛ baako woka nokorɛ akyɛ adua bɔ awia du mmienu a bɛyɛ firi na emu wotwa ɛbɛhyɛ wo so a deɛ fipa yi ɛnyɛ me deɛ nipa aso asi na me deɛ wei deɛ na megyinaeɛ hello maame na wo te na ɛma ne ɛnɛ madam bi frɛ me na ɔne me di wɔnya problem ɛna pa no ɛno ma nipa ɛbɛda no nso sɛ wodua mu a wodɔ no pɛm yɛ meka sɛ na bi te ha di nkɔmmɔ ɔbaa wɔka saa asɛm kyerɛ no wokɔ fie a was meba ma me sɛ ana mɛma mɛma deɛ ne na yi gya please ma me say sɛ wo experience bi da wɔde dodo pain ɛnso bɛda am na yi wobɛtumi sɛ wonui wana wobɛtumi ɛne deɛ ɛte wohyɛ aseɛ dɛdɛdɛ sei odu na paana ka bi